na da bia wo kan wo sikadwa nti unsuro sikadwa na mpesa me ka kire wo se bunu ni bia ni wo suro sikadwa bunu ni bia ni wana na me ka kire wo pio so suro sikadwa ba be suro sikadwa ya hoho obi te se tepa hene obi te se mampon hene obi te se nsuta hene obi te se jape krom ahemfo abakeka they feel so inferior no be na be suro sikadwa bunu ni de hia bia ni wo suro sikadwa because sikadwa no abono fo ye ne yema sikadwa nkwa se bunu ni wa sikadwa ni ho nana aden enkosi da ben nana ube yi tan ahoye a nana da bia me ka asem bi na no be ka asem bi se wa manfo moa wa hemfo no be bu ma be moa ma adwene ho ahu na se me fo so se no kra be moa nana be boa wa ka be tu fu yie se nia akoduru no enye da bia ba atwa ho ahia na pe a muntimi nka hwe nkyere wo omo jimi se muntimi nka hwe nkyere wo ntiye Ghana police ye ka mma yenka enkwala we bi o mano kasa mo bi o mano kasa anyhow me bi atia you just because omo de say ni omo ye no omo de cheso be omo omo mboa ho a Ghana police se we esimoni mu peo ekosu si o na wan hwe ya even the president cannot stand even se mo mane so a Nice GH. yo abusia ene unse ene ye yura emko yiye yes ye yankasa ye papa ya de nyina Dr. Kwame Adokufo Jr. Na oye vice president now na yi ana say na ofusum na mokoye na wo hwe a videos in the dam hasi ya ekwagu no yes na kama pa na cheso tim say yes yura enitire ni atitiri yura no na do nyina akopia ase de omani munya kota akiri ma na yefe na ade ba ko a me pese me hye Ghana ana say me pese Ghana police mesre IGP say enkofo no master no e wo bono ho no enkofo no master wo bono ho no akwawia na picture da yo ne do ma hene e de da ho na akwawia o da he ti se ono na waye na wo se waje paremfo waje pa no se obeye osori a atendidie wafa boys bi aka wo e na atendidie e no mu di yura e no mu try say o me make sure say o me di atem amanaka yura na de bia na me bo video ya je say bia me pese me mbebo video more attention but for evidence sake na o china bi bibi ba nwa go kase obi anya hwe because we nim say social media it never forgets so o ma hye ni o ma say ase no o say etimi bo modern ese ye be sre IGP say hwe no ama na anya ansa Ghana police hwe na ma ama na anya ansa ezan say ye kase ye so o mo so o ntimi nyina no da bia me de warning we tun from him ezan so my almost on be ni ama o mo sem ezan say said your music can say they are ready to fight. Onya, they are ready to attack. Ni na so doma hene show mechi. Ai doma hene show mechi. O de mpacho yentie mfeni wasema o mukeka yentie ba. na asema ekoso yi da bia yemse bono ne asante yenya issue bebre na fakese no ye de boy ye na asante hele nana enkosi da ben nana asante ene achim kura ne sese mu aye baako nana utimi to party utimi to nsa frɛ wo chehene nia mpo o se tutu a wodi kane a obedi na konwa nana me mpese me kyerɛ asante amamere because mo ama kasa asante amamere ye nkyerem because ye kyerɛ asante amamere mu a ebia edi nka mo be fa mo bag se mo komu krom na ebia mu ni ba bia so amekɔ because e Ghana na wi ase ye wo no obi a occupy ba bia wie nana da bia wo kan wo sikadwa nti unsuro sikadwa nana mpese me ka kyerɛ se bunu ni bia ni wo suro sikadwa bunu ni bia ni wana na me ka kyerɛ wo pio so suro sikadwa ba be suro sikadwa ya hoho obi te se tepa hene obi te se mampon hene obi te se nsuta hene obi te se jape krom ahemfo abakeka they feel so inferior no be na be suro sikadwa bunu ni de hia bia ni wo suro sikadwa because sikadwa no abono fo ye ne yema sikadwa nkwa se bunu ni wa sikadwa ni ho nana aden
enkosi da bɛn na ube yi tan ahoɔyɛ a na da bia me ka asɛm bi na no be ka asɛm bi sɛ wamanfoɔ mmoa wo wahemfoɔ no bebu abɛmmoa wo ma adwene ho ahu na ɛsɛ mefoa wo so sɛ no kora bɛmmoa wo na bɛboa wo anka bɛtu fu yie sɛ nea akoduru no ɛnyɛ da bia ba atwa ho ahyia ɛna pia na yɛ so mmoa wu na sɛ na bɛha wo na bɛma yɛ ka nsɛm o na bɛma yɛ kyerɛ sikadwa mu o na bunu nsuo sikadwa wo bunu yɛ bunu bɛkɔ so ayɛ bunu ama bunu ahimie no adadi nana adai enkosi da bɛn na mo bɛhyehyɛ nipa akyi da bia ne yɛ nua no mo kontɔkwa nana ne awo yɛ ne yɛbɛtumi asɔre nkofo bi no so na sɛ yɛ ahu sɛ tuo wɔdɔm ɛyɛ basabasa ne yɛ sɔre tuo wɔdɔm sɛ ekɔ kutuo wɔdɔm de hyɛ bia yɛ kunya yɛ mogya sɛ bua yam ana tanoso nkure a ɔde kan yɛ sɔre ekoku tanoso ni bia yɛ kunya yɛ mogya na sɛ yɛ ahu yɛ ne tanoso ni bia ni asɛm because wokɔ tanoso a de hyɛ wɔ tanoso nyina sɛ bɛ yɛ abonofoɔ ukotuo wadoma adehye wo ho over 98% bese be ya abonofo ukọ nkuro ya wo sina na eye wo nkuro ya amanfo a wo nya bese be ya abonofo ti se ye kọ ho ne ye ne be kokko ntoko a enya abonofo ne ye ku be se ye nku abonofo biem ya adwene ya huru nyansa se ya huru sina na wo manfo na ba twa wo ahia no be na be moa wo ben ka no kra asem nkyira wo se ba bia ya ya chicha regions mu ba akwa kodi sei nti nka ye mfogate na nka ye hwe ha wo be kyekere mampon yam forget na nka yɛhwɛ a wɔbɛ kyekyere nsuta yam forget na ɛha a wɔbɛ kyekyere asanteman na enkosi dabɛn na mesi enkosi dabɛn na me yɛ ka kyerɛ sɛ nka bono ne asanten sɛmi sɛ nka yɛ pɛ solution a ɛnyɛ me fɛ ɛnyɛ ma nigye sɛ akora te sɛ me na me ka wasɛm ni ma duru ye fa ma bɔbra duru ye fa na wo so bebre wadu nkankɔ wadu animu na sɛ saa deɛ wɔ eto betwa Ghana mpanimfo a yayi bɛ obi a onim sɛ Ghana ha ɔyɛ panyini bi a ɔwɔ ha no benfa referendum emra ye be ko tuo wodom ye be to aba se tuo wodom fo ye to aba na se tuo wodom fo se be ya asantefo a fiti na ekọ abonofo ye be horo ye nsa tuo wodom fo be nko so wo tuo wodom ye be ko tanoso bi ye be ko nkranza a na no ye hwe na pamba fo yi ni nan ye de fam o de chi asantenhene bunu nte sa bunu bu ade bunu wodo bunu wonka mamu ye be ko nkranza fo ye be to aba ma nkranza fo nyina na ko social media isu a nkranza ni bi aso ye bunu ni ye na kwamba fo ne abusua kakra bi be ya asantefo na ye nto aba wo ho se nkranza fo nyina ka se be ya asantefo a bunu ehia nkranza de ye kese bunu ehia to bodom de ye kese bunu ehia nkuru anana ebini bunu hia asante na de ye kese bunu ye bunu ansa na asante ba na bunu be ko so ye kese ye na ade a me de be wiem asem ye anibre ni ahoya no adoso ye na tachiman hene o kan na asem bi o se wo se no yonko a wotan wo ye pese ye kire Ghana fo ohunu da bia bono ni asante nsem a ekoso bebrebe o tan so wo social media yi bono echen asante bono ba ye no na asante ni ho bono pempen so wadu abrabọ mu no asante nuru enti asante ani bre bono asante benya nka bono ni ho se bono ni ho a obetima sisi mam obetima sisi achem obetima sisi baba kan fanten na sefo enti enunti a opese oya na obre bunu ase na bunu firi ho na nyankopɔ na aye bunu sa ye na nanom da bia mo ka mo se asante amamere ye nchirem na ka ye kira asante amamere mu a nka ne nka asante kura nka oni adamfo ka ye kira asante amamere mu a nka asante ye se asante didi asante nkai bia dia ka sa asem no eye gboni aye ntia because of boni amadi amanfo eniti amanfo pese amanfo be kire mo ne mam kuro bi te se achem ye na o chehene nana ye nya ye nim ye wo mo ntam asante amamre na mse ye nkire mu no me pese me kire mi go ya achemfo asem na mo amu history book me wom a ye na otumfo se tutu a wodi kane a sebe me pese me ka me pese go me ye bunu ni bunu be koso aye bunu so what you and some way na ekoso IGP on post we na social media Ghana minim say cyber security mu na mo hu bi e ya mo say bi ma me ye complain and say bi a bi sa even if you come and make complaints say you may make complaints squad this is a situation that can cause a whole nation until ni kwase be complain and sound said ye mo so bi atwetuo o social media mo mo bi be complaining am ba ya ma be chi ni pa ko ne no bi no ma sha asi ma mo ma ne nyansa na maka say ye hu yanka IGP ema do ma hene etimi gotena afekra de do ma hene say ye we invite no beba on san ni hu asem fere ade say
Omo suesua yo na omo ye be kwa komo mbaire odwira because ye wura ka so ba be di odwira enche bia che so wate every day bi omo follow instead say mo be sua de mo sua de ena jimie ena atedidie ena aka mo eno na ahye mo ma instead say mo be sua bibi afiri ye wura honom na animunyam ekuta no nyame de bia som so mo de jimie tie de do ma ene kan na mo mbeba sana ba be di afa chef be ko kaipira na ba ko benchi ni me yue ene se no wo suam ana anya sa nga se na me yo no ye ene ye pa moa nti wo de ba nyo na ba ba yo ye wo kwa ko che baba ire po sa ba jo ho baba sia kra ye ba kwa ko moa ene kan na tentre na mum a cha me ba bia wo di satai no za moa sa ne ba yo do ma ene ena okotie no na ni mu asem omo fe onya ya ni widie mu no onya pa ne ka afa hye we nka yewura ababi ne nko ne mu nyama beti na ye kra behwe kenya ne say aye eya won de oye de so you see all these things are what say mo hwe na enwa se na mo kan nan sen ya eye abototo o mo kototo ye try say o mbekọ so mayhem de abo papa yewura basis no se yewura o se won te say yewura bo comment o kan bi afa esan say obi na na se say ya you can't stand but on your ho no wash yeah now being different when it comes to situations like this na mo mpany for Buru East Regional House of Chiefs eba abonten the chel paper two just say oh they see no entwe yo mpa chew empo omusua bibia de afiri ewura ho eno so omu de kutukum se adenti na mpanifo abepa chew so idi atem na abusua asem we Ghana police hwe nkola we mu nkola ntoto fifi we mu omo so ye omo na omo kasa tia ewura na Ghana police mo we ye strike see am dey adenti na must strike asante for no maka but people they are fooling in the name of democracy. They are misbehaving. Omu yebeti me say ye kase ye to omso atu omu ntimi ntina Ghana ha. By obi pa opa me enko ye bibi yes sounded threats to see Ghana police will fish us out. But adentina we mu Jimmy die. Mu ntimi nka hwe nkyere omu. Omu Jimmy say mu ntimi nka hwe nkyere omu. Nti ye Ghana police ye can't mumayenka enkwala we be o mano kasa just because we penny for be patch out into no monti ase na mensi so biem se de se saade we ya ekoso se bisi biem e wo pono tachiman ha enye bo ne tachiman fo beto biem ne aka he de megai e de ma history na beka ho asem enti na wo wusu sachi ya wo ye president e de mabono East Regional House of Chiefs me kama chiro pain say ye ma wona kakra bi sa asem a wo kan no wa gu tachiman ko ya ho fi wa gu bono nyina ho fi House of Chiefs no wa gu ho fi na se wa ma me pacha wa ne aka he ye plan B ye de beba beto wanim o san se enwo se nka ye kasa ho sei na so adura ni bre abonofo a ewo wiase nyina sori nye tachiman ko nti se wo ka tachiman ni a wa ka do mani wo ka do mani a wa ka mpo de tikodigo a wa ye bunu ni a wo wa brochire bia wa ka no na wo ye e de basabasa ye aba na se wo haw bi ba be de sintudu a he beba ne ye wonam ne so beba he onnie memma abra memfa bi nyawo ne me ka kire na owusu sachi nna na me de me kasa ba wie ya ne se beda se aboa wowo aboa wo ohwe apan se ni tiketekete nti no to che e de ko che apan a apan so behwe wowo sisi na wata aboso de akoma no na waboma yahwe nti ye ma omreti ya bi se wo bepa chewa bepa chewo se de wo kan de won se siwobo se Regional House of Chiefs president hi ne ese fata panyini ni se region hi mu nko bi ho kan wo bebo anan na so betu anamon akwa akohwe bibi sasa nana asem yi si ye yenua ma bedam moja mu da so da yaresa bia watimi aba ho ba behwebe mpo wa frɛ ohini bi wotechiman abisa sɛ mmɔfra he bɛ ho etesen we ne wo ya e ma wo da adi sɛ ampa wo ye leader na ade a wa ye he
kuo yi a ye de penkam mom nti wo kromfo eye basafo a be wo ye platform so ba be frɛ ye course e ba edoso be kura be de wa gu bani mase nti ye besere se wakonwa he be ba nimonyam na se nimonyam bi be ba ho de wankasa wo pie e pachowa eye sen se ye bekina ha na nam ye nsanya so na ntasu kokwa a ebo ye num he ye bete a kyerɛ wo to mu bi o ma no kasa anyhow e me bi atia you just because omo eyo mo de say nneoma omo ye ye no eyo mo de cheso be omo eyo mo mboa ho a nti o mpanifo abepa kye wo mo ntia se omo Ghana police si we esimoni mu pe o esimoni mu pe o ekoso si o na wa hwe ya even the president cannot stand even se mu mane so a Ghana army cannot stand ye kanu wodi mo mane nyese ena wodi o ma sha ase ye no even Ghana army cannot stand se ya no mbekọ so ya na mo se mo nka hwe nkyere o na mbe mo ba kọ so ise ya yo mo nko so na mo nye eba yo munyum cyber security mu nyina mo ni tua mo hwe de yekọ so e wo man ni ti ma e ma mo mane nya asa e ma mo mane nya asa yo na e na kwasi bosom pra go so man ni adam bonkum so na ya we ho se maka ya nsema me de kai no ya ni nsem bi o ma me ta de kai ni pa ebi ni eti ma me eno de enka menya enka court bi e won Ghana bia nke ntwam ne mfa mra santeman mu ebise wo de court kura bia toto se ye di asempa ne ye di mu nokre e ka mu nokre wo akoko duro so a ebi ni Ghana ena ebi ni aban court bia hwan na ba be brabo no ha wo sika sen hwan wo sika sen sikadwa obeka nokre na kyerɛw nti de America ne sɛ yɛn nananom amahena sɛbi asɛm bɛto a ɔso obi akyerɛ na adwene yɛmfa nokre mmoa sikadwa na sikadwa nyina ɛna yɛn so yɛbɛnyini nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛka sɛ santemam manso bia wɔ akonnwa ho a yɛsrɛ nkɔtwe aba fa kwan a yɛfa so amammerɛ kwan so ɛna kora de akonya wɔ hɔ bibi hawa kɔ register no hɔ wanum asɛm no fa kɔ hɔ ɔhwehwɛm na wie a ɛbɛba nananom hɔ na nananom so ahwehwɛm ɛbɛduru ewura hɔ na ɔde nano ato so na asomdwe aba na mo wokɔtwetu a sɛbi akonya nya wo dea yɛwura na akonya ne dea nti wokɔtwetu kɔtwe aba na ɔso agye na akonya wo yɛ gɔ so ma hene nti yɛ kan sɛ obiara asɛm bia bɛsu kurom no nyamotrɛ na ma asɛm no meduru ewura anim eduru anim a nokora biara wo mu no nsa ɛbɛka yes no sin ka ben po a ye ka court anka yura ahemfi no se obde court kese ne pa eba odane bonkum so na yesese otwedi ampo na nanom fa ne kra esi yura yi okoye ene ade wo hwe ni munyam pii won tin yeah was nice wo hwe na yi na se na yi ni munyam hwe wo fu so mo koye na fe na fe ne desk ni so no hwe na na de mu nyina de munyam beta akire ma ne yakono sapepepe ene tina mesraw ensemoyi otia ana ohun semu ye nya attention na ye pe nemu me wo ni na say ye should caution say the be on be careful na o ma di kan ye baako ye nkasa yi nto mu feel say eno ano no un say ye to abani ntia ya sa be cover ni o but be bi o mu ka kɔ no ɛhɔ dey true enen de di kan ya share na subscribe makram